Ekoba jese sempremo no nsiabremo kasebo ne bre na aso ewo SOMPA 106.5 FM Accra. Headquarters 93.1 Asantema Agiatum. Ehwada braka. Ayiko 100.9 wode ma Asanteman abusua sabre kro na 101.1 SOMPA takwa wabie diatum. 103.3 takra de SOMPA no enu so dedem ni nyina ya to FM. Yekobono na pue ya 90.7 nkransa 106.1 SOMPA techman enya na ewo baabia sada na piem ewo mani masase paso a doma 100.7 wabie di atum sabre kro na SOMPA 101.3 mani masase paso wo to e di apete yefiri ho ayenwei adamfo pa radio France abrochimamu ekoba jesi sempremo kase wo mo bie di atum makro aboboa no nyinada ene nammu Kingdom 106.1 Wonma wo mankasim ni na afanyina wo mo fa bi kana so ban radio ye live ho anopa sie wonse ka bi www.sompaonline.com ni nyina da ya chekere de akoto Yura Prince Atabuate na da ama na midimafo Herbal Center eka ho ene ede kase no ba George Hot Kinke ya anopa tutu efirimo 2074 dudu a abefo kwanso wono mayo ekutayemu ena kase ye de towo de di mu akotena betin bi ne se Omai Attorney General Edi Atudwa se wo arehemu pa se enye den a Owura Ken Oforiata oba bepie mu omai mu emabuno be se 155,000 one magentete ne nyina apprenticeship program name entrepreneur GPRTU adwumako no sesesi ade sede no mesife kono agisa aban ene bambofo no ebam sede be ya ahyenkafo a womo egi sika ensese womo gi edifra passenger fo ho no wombetimi aso ano nana komi ase adechia suno mankoto abanwie no de womo de ahenche be hye no Dr. Mahmoud Baumia Nadmo kwankyerefo ewo bunu apuema ntem no matufo se okomeme yahodo no bebre no ewiemu asesa ope no eyade se ayi ne ti ewo mpotem ahodo binti esese omanfo eya hweye ewo gyahyehe ho sese yeso ko ba bi te se amanse sauta achechefo ye wo ho no kakra bi o adan yese danbo okosoro enti oposo obi kura ompeso obeko ye wia ye de kase no ebeko amanone na European Parliament ye kase wo mo kire se US adwadie hu entiase apam bi a wo mo agitu mu July ni mu no wo mo atwene nyina asensen emprempren ni nyina no efa Owura Donald Trump eniema bi a wo ya wo mu hunu se entwaye ene afoforo ka ho no ene ye de to se nana kwadwoje si no nsiabre mu kase ba kenkanfo triple ma ya japi apam dada anopai mene menuaba ADWOA ASARE Afei ensemno enchiremu ankasa enie omayilo ya panyini ya onukro ya yesoafo hwatentrene edwumadie eso Owura Dominic Akuritinga ayine en wode atudwa se warehemu kese se omayi kane fotosamfo Owura Ken Oforiata kwambia so no babepie mu ewo my Ghana ewom se United States America mine emu no openino ejina emra no na wokiremu ese woma hyedade womani atofom enano ebenada enkomodia hodo bi a ekoso wabra womofre Owura Ken Oforiata de ne begina adaka mu a judge penyina no wati edwam David A. Gadi wototo na nyina no efa immigration ho nsensem a akwakwa bibia wo ho ewa America man mu se Owura Ken Oforiata wo hye abre ye esesa wotena America man mu a ebre no apa ho enti wafom emra ewo ho na esesa wo mo hye na wo mde no ekogina emra no ano enti ya kasa die wodasoa ewo detention ho no mu a customs enforcement ewo immigration adwumakuo no mu ewo US ho eye ICE fo no wo mo enediteni Owura no na wode atudwa se ne enti a wo mo tu sa anamo ene se state attorneys a ewo omai mu no wo mo enhyeda emfa enkrata bia emaye efa ne extradition ho enti wogina mrani mu ewo US ho a enye se ye hye ne aho no de na baga na ha nko na emum no immigration ho nsensem ewo US wo ho ne gina
emrana no nemu no ora Dominic Ayine se ono ankasa wo mu de wo mani edi ensem na chi na na mo bi esese wo mutu nkratasem bi esese wo mo yese de be ya kenofori ataba be pie mu Ghana no wo mbehwe no maye. The Justice Department is working on the extradition request. Now, you have to understand that what is happening now is in relation to immigration immigration law violations. All right, that is separate and distinct from the extradition request. And so, if it was put in before the the immigration judge that there's an extradition request, he wants a formal filing before him. So the Justice Department would have to do that before a decision is taken. Don't control what happens with the Justice Department in the U.S. I am very hopeful, extremely hopeful. Ene ya yekoti esesiei eyo meyi Attorney General Owura Dominic Akuritinga Ayene. Na emo ana abanso afo a eba kuyayo ya danso adwuma agri business dwade ka ho trade and afimfidijuma industry. Mama Elizabeth Ofosojare ono anso na ye techiman atifimra sebedwani. Na mama ene de to so se aban yi nyohwe kura no nipa be se 155,216 emamu ane mabawa a wo mo siso a waje ntete e wo entrepreneur ne apprenticeship program a safo ni nyina e ba be dada ne ma bi so ama wo man yetimi apemakoye ni ma ye de wo mo afa ntetiem eno achi 19 million Ghana cedis abana yi e de afa ewura to ba afo senso wa afo so yi skanaba se wo mo mfa nso asene na enomomwa ema enisuade hunu papa abana nyaaye no entimi mrem. And we have apprenticeship to entrepreneurship to enhance the employability of the youth and address the skill gaps within critical industry. We also want to drive economic growth and foster innovation. Technical and business management skills are provided to mostly unemployed youth eager to learn a vocation. The Ghana Enterprises Agency, if you say Ghana Enterprises, 6,194 youth to start businesses. What happens is that we don't only train them, we train them and make them entrepreneurs. GA, through strategic partnership with financial institutions, also supplied 916 beneficiaries to access 9.1 million Ghana cedis and disbursed 10.04 million to 432 beneficiaries, 189 males, 243 female, very gender sensitive. We've also disbursed $506,000 to 1,317 micro and small enterprises under the Rural Enterprises Development Fund to support their businesses. Eno mama Elizabeth Ofosojare enenya adaje ekire de aban eba na abobo anu a wono mapem e de adututu ne mabunu na fam ewie na ode beto so se eba ne se no so wo mansa antena aban nyuma hodo bia na pre nyina bubuo wo mansa ahye mukena ama ne enya ne na so asore gina nti wo kan obetimi aka ne pre ekire se ATL akozombo industry testa ho say wo mapeje mpa ama enema etimi akokama adwumefo ho behenhan wonom. We have established 7 mini processing plants. They are at various stages of completion, but we have procured all the 7 machines for the establishment of these plants. The location and value chains are as follows. At Bole in the Savannah, we have machines for granite production. At Hacho, for the national service, we have poultry. In Ajumako, Besiansi in the central region, we have for maize. In Bodi, we have for plantain. In Sefuyo also, we have for cocoa husk and plantain husk. We are not only interested in value addition, we are also interested in value extension. And we do that with the things that we put there. In Buno East, we have cashew. And in Jomo in Ahafo, we have ginger. We try to spread ourselves across fairly. The ministry is in the process of recruiting transactional advisors to assess the operations of the fund's SOEs, determine their present value, propose the best operational options that would make the companies commercially viable. And any OTA, trade, agribusiness industry. So afọ wotua no tachime atifimra shebedwani no Honorable Elizabeth Ofosojare won sam foforo emu no panyini ya wodankita hudi ano abedi echire ema Ghana Private Road and Transport Union GPRTU adwumekuo no Owura Samuel Amoa
wɔde ato dwa sɛ sɛsi adeɛ sɛ de nneɛma si fɛ kɔ no agye sɛ aprosifoɔ ne aban no ɛba mu mansini ahodoɔ assemblies no wɔn mmram sɛ de ɛbɛyɛ a ahyɛnkafoɔ yɛ a wɔn no ɛnka GPRTU ho a waawafoɔ no wɔn gyigyi sika a ɛnsɛm fata mfiri passengerfoɔ hɔ no wɔn betumi ahwɛ ne akyere saa nkurɔfoɔ nyinaa sɛ de ɛbɛyɛ a saa adeɛ no ɛbɛgya esan sɛ ɔmanfoɔ hyɛ aseɛ sɛ wɔn complaini saa unapproved fares no GPRTU foɔ sɛ wɔn deɛ wɔn ne union members no adi nkɔmɔ wɔn akyerɛkyerɛ wɔn na wɔn nim pefee sɛ ɛnyɛ GPRTU ahyɛnkafoɔ ɛna ɛgye saa unapproved fares no wogyina kwan ho a mekɔ circle mekɔ La Paz mekɔ Accra wɔn a wɔn loadu no wɔn na ɛyɛ saa adeɛ no enti sɛ wotena kaa bi mu na sɛ mate no ɛgye wo sika a ɛnsɛ sɛ wɔgye wa ɛsɛ sɛ wɔn no wohunu sɛ wɔn nka GPRTU ahyɛnkafoɔ no yɛsɛ a na passengerfoɔ no deɛ wɔn no wɔn bɛyɛ dan hu sɛ car we no ɛka GPRTU ho anasɛ nka no ɔsɛ no nti na ɛsɛ sɛ aprosifoɔ no wɔn bam no enti ne wɔn nyina kwan yɛsɛ this week kura deɛ yɛkyekye nkurɔfoɔ no dodoɔ no abi ɛyɛ adɔbafoɔ no yɛkyi pii wɔn so wɔn nyere nneɛma mu sɛ deɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi aboa ama wɔn fra hyɛn ɛkɔ wɔn nnwuma so no wɔn asom adwo wɔn adeɛ baako ne sɛ yɛhia polisifoɔ mu a papaapa yi wɔn sɛ GPRTU yɛwɔ bylaws a govern kuo no nti obi a woka kuo no ho no sɛ wodi mmara so bibi sɛ daano yɛ a April yɛkɔte lorry fares so by 15% yɛyɛ nkrata ɛhyehyɛ lorry fares ne nyinaa de ma yɛadɔbafoɔ nyinaa sɛ ɛno no momfa nyɛ adwuma nti woyɛ driver ni no wamfa nyɛ adwuma a mmara wɔ hɔ a yɛde bɛtia wo na saa mmara no deɛ yɛyɛ ni tumi a yɛde saa mmara no kɔkɔre obi a ɔnka yɛ kuo ho ɛno nti ɛna na yɛka sɛ polisifoɔ mmɔmmɔden a sɛ ɔmo bɛtumi aba mu na driverfoɔ ɔmo ne union bia no ɔmo ahyɛ ɔmo sɛ mo deɛ GPRTU ho na mompɛ sɛ mobɛka anaasɛ mobɛka cooperative anaa proto ane ade a there is freedom of association mobɛtumi afɔ mo ankasa mo association mako register registrar general mama assembly no ama mo permit na mo hyɛ ase de yɛ adwuma na mo nso mo ayɛ recognize nti sɛ transport minister to nsa frɛ ahyɛnkafoɔ ne yɛnyɛ nhyehyɛ biara na mo nso nsa nhyehyɛ no ebi akɔba mo nti sɛ aban no ntumi ansɔre saa adeɛ wei so ama me sɛ ɔhaw yi yɛbɛkɔ so afa mu a nti GPRTU yɛni tumi bi a yɛde kɔkɔkye obi a ɔnka yɛ kuo ho nti ɛm sɛ the solution no fakɛseɛ no gyina aban no so ɛne MMDCs no ɛna saa de kora road safety authority ɔmo de mmara bi ɛɛba saa mmara no ɛɛfoa the Americans so sɛ obiara wo ne union obiara ma wontumi nyɛ adwuma no so ɔmo yɛ ne ntɛm na mmara no ɛmutumi yɛ den na yɛtumi akɔntrol driverfoɔ ɛwɔ ɛne yɛ yɛkɔtie yɛyi ɛyɛ owura Samuel Amoa wɔno ɛna yɛ panyini kasamafoɔ abɛdi akyire ɛma GPRTU aka takyerɛma ne sɛn na wɔsono ma abatoɔ no ɛsi ahene na atu ahenefoɔ deɛ na aduru so na emu na nra Professor Kwabena Abochi bra wɔtena ase wɔ Forgotten Country so ɛyɛ adwumade asoma ɔman yi sompapa ɛne nyame no emu ɛna yɛwura Nana Akomea wɔne ne kɔbɔ nkɔmɔ ne nyinaa yɛ nhyehyɛ ahodo a sono made agu apono so sɛ wɔn betumi ɛsɛ na asundwe apam na ɛno akyi no wɔn aba na wɔn bɛtoɔ no wɔn to wie a obiara nkwa nkɔgyina akyire nkwa nkɔtoto aboa ma park so na ne no wɔkyɛ sɛ aba no kora wɔn nto nwie no na Adaji Mahmood bɛbɔba omia wɔno ana wɔn abɔ ne din sɛ wɔde nkunim Oh, we have the any family to the Bohana, Linia 62. This time the Pacific, the other point, if they are any trade between 50 and 70%, you have to abandon our I can't out this back on the thing. Do they ever post to post Papa Nanka? Oh, SOMPA FM. Why, Papa Tuate, Mondrian Party, Mondrian Mangana, and Yan Papa. Mondrian Party, na Mondrian Mangana, ho. Anyantokwa na daji ba omia de obi swane ne ntentem kura na Akomea ne kan sa asemi e kire Professor Kwabena Abochi wo Forgotten Country so na wie wa mena nso wona obeche se wonim yewura kana kompre kwa Japan wo de obo hu se yento aba no na enuru ho kura na wa sha ase kura e pachew wo a kire se wo bibia mfa na chitai e ma adaji eno nso wo kan sei Kennedy T Baumia and Pakuchi ona so they thought what can be there Opinion, and then the quiet, which I'm proud to listen. And then, opinion of street being the entire the Jana Kennedy and Pachana. And why that's about the time? Now, what I'm trusting is not
now so my patcho now that the time is better now even the digital in your alternative no the no but the actually the term of time inquiry people talk about the cancer now you tell them that now not so about that eno na nakomia Dr. Adaji Mahmoud Bamia ne campaign team no wo mo a wontire firi wo mpa no emu baako ene no Yakobo no epoe mantam no emu na trianchema bofo aginatu ko nadmu kwankyerefo a woda no eyura Adamu Mohammed na wode kokobo akọ ede amomanfo a ewo bono epoe mantam nyina se wo sha ewiemu asesan efiri na wotwe etwa mu no abesi sabere no opebre mu ane yewo no enti eseso omanfo ya hye ewo ejahyehye ho ye kasei wo kyerese zona coordinators ahodo wo ma hyase eye nkyerɛkyerɛ ede ma omanfo se de be ya wo mbetimi atoto wo nieme ye na ejabi enkonkoto baby ma atoyenkyem bi emma wasan atu awofofo se woni nkoda ewo fia ya no wama wani akom ho se wo mo twetwetwe ben ija baby a socket ni ade se wasoko pot gas ne sane manuma no wo baby a hwe se enkoda emmen ho you can so be chat na no machi asofo ni mamfo ye di bronya wi en hihye ayewra mu no wo the face e mu hamatan neba epe neba nti amount to serious campaign against fire and then kan ho a ye zona coordinators ya che your 5 zones a ye workers ni nam a nananom di adanse etimamfo di adanse se obobo omo na so na omo de nkyerɛkyerɛ e ma se de be ya be hejaye because ne so ya ban se on famanches enko afuom onko soja wa afuom onko didi wa afuom nti we na ekoso again yes I take it to the various senior high schools. I had my book all the schools in Tichman offer. The education with disaster. And there was a violence across schools be brim. The Mukokra near Mashishomo. Yourself a Quenya Sony disaster volunteer clubs over the various schools. Eni awuti ye eye Owura Adamu Mohammed wono ene ye NADMO director ewo bono epueye mantam no emu. Abusua nana kwadwojesi no nsiabre mu kase yebo eno ye gusu a ye de sommo no anopai adanse hu ne mapapa ni nyina ne nkyɛn ne wo mekamfo ede mawo na baabia wo bia anso no no ane se wo so na homa na fe wa kyerɛ obia wo Ghana ha de wa esemfnama wo boba bia 02043550040 nana nie Yesu nie na ode ne nema no nso hyɛ wo da na se utumi wie edem ma asomdwe ba na mom wo ya mekan no aduane sika no ne yemfa nsidan titru de didi dokno te say George Hot Kinky eno no ne boefo 3 Ghana cedis pe enti atufuo no etuo no wo mo de je cedi nson eno sa no na se eye adwabo biase ayiyo obesoma hoho a na o de George Hot Kinky nasom ete obreso na esanso ede mfaso ne nkomo papa bi ene ba akire tete hodudo no eno na abefo kwan so wo modada so aye 2074 abusua wodwa so ba bia ye to nro bia enye na kan homa nsanka bi na enommo nsese immune system no na yare bia ntimi ama mefa no mum na okomedimafo herbal center Dr. Tam da so da no no a ehode wo de tam to yade no so na wagogo no titru wono mewo asantemamu na afa wo bia ekwa abu akwa agogo na wo nkran ene ne mpotamu dia poku asema yira eho na akwa oyare no eyira bra de tam ato so typhoid na awo na anwo brebo ni se mu hawo ebia na ade ne yetimi abodin se stroke na pese chewo ka ho 05727215 na one medimafo herbal center Dr. Tam da so da no eni enkomo kurei ewo amanse anafo wa santemantamu na wo mo ne ba bedu enenya adaje ebo nkomo abema DA primary school ye wo amanse south wo mo na esu se no kwasemu ni wankasa ti ho ye yiwa yibone na no wo mo te se na sompa so ha ya gwagwan pomatena se no wo kyese achechefo ebi mu gufie kura ye mfa wo mo adwumam de ese nka ba mfa wo mo a wo mfa wo mo be se 3000 de wo mo hwe ni mo se nka wo sa ba mfa na so wo mfai na ebi no mo so ebosunjetire na wo no ma wo amanse sat titru ne abema DA primary school achechefo ni ho ye posu bi kura se wo mra wo bedura danbo se de atienti na wasan so aboni to apata na no yewura ya amponsa na nya adaje e boss asemi so e kire ba bedu any
yen keji dan how kase pa ene nkonwa keji environment na so ya dade no how and after so teachers quarters teachers no as say downward into omoba na omoko new 2 years kwa wa transfer release no ko nti eno so how kase a ha ye no school mo and after so yen pipe no kan doso nti ma enso ye nti ya na depression abaso enchena asai na after so nkonwa nkwano nkwa motasi ne so onze nkwano omo hwante onwa ya na omo enchena omo bubu no no so ye hawo kese pa eno teacher ya mponsa onnene ba bedu edi sankomoi eno so ne yegina na yada ye ho age aboafo nkrato aba ye ba abusua ye do bewuro mu amanone Emra, me pacho bra na me hwa de wo bag bra aden ena so biem tam heba me hye ya me ka se yi ba kwin ani wayi me ensen bra sani ata me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofani nyina time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ena ye ma oba a wafa afuro de o ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obato aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab ame yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwadi nkratoa yi atum point homeopathic clinic Ghana hadi obi anim sesa ye prostate na ba bi omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a na eye endpoint homeopathic clinic anase eye kidney eye liver problem wo fa ba bi na adwodwo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia asa wo di ne ho agro asa wo tonte ene ye bra endpoint homeopathic clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo eye endpoint homeopathic clinic wo mo da mufua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa ba bi na adwodwo kidney problem prostate de eye endpoint homeopathic clinic kuma se ubehu endpoint homeopathic clinic ewo konoma bohia ena akra hanso so de wo mu gina mu ankasa ewo spintex bebre friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe endpoint homeopathic clinic obia ebechiro for endpoint ewo 0244867068 ena 0274234321 endpoint homeopathic clinic wo mu demufua tontonte yenum nsane efadwen ne efadwen mpa se na nanum se brebi beba ama tontina 74 upa ye ne simple T74 abeye adru tontina 74 ana T74 asa twe yadwene esina nanom dodo so se de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tontina 74 ana T74 ebu anipadua no emo immune support enti obi onum bie no abrebia ne ho dendenden tontina 74 yinso yaye ne se nsuo krokrowa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 se mennom tontina 74 menya hodin mennom ne dabia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoden ni apomuden ko a woko pharmacy ana ba bia to no bia ubenya tontina 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a oma nufo ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 050162891 and 0246073498 FDA agi adwadi nkratoa yi atom SOMPA TV Emma Aketiapa Emma Aketiapa mpa yekowie kase no ewo amanone na European Parliament yekasei womu echiremu ese adwadie ho entiase apam bia womode womonsa ekotintim ase July bre no emu no
Adeɛ sɛ wɔn atwe ne nyinaa sensan ne nyinaa ne sɛ owura Donald Trump a wɔyɛ US mampani sɛ wasi ne bo aka ntama dinsie sɛ Greenland hɔ deɛ kwan bia so wɔbɛgye abɔ so na suspension no wɔn announce no wɔ France man no emu enura sɛ World Economic Forum no yabo amane enura sɛ adeɛ sɛ eba bɛkɔ so wɔ Davos man no emu Switzerland na President Donald Trump nso bɛkɔ akopie mu wɔ dwumadie no ase enura kora yɛka kyerɛ sɛ walande wɔ kuro no emu a enya asɛm kuma na wɔn ekyirem sɛ wɔn sɛ mampani Donald Trump aka sɛ saa Greenland takeover no enye force enye nhye